technical director ɔta lemu emu n kye emu de. carlos manuel vas pentu ɛyɛ pɔtugala yindi si a house of folk bɔ bokun abɔndin ɛsɛ technical director yɛ a wɔbɛtɛ wɔn ano season fufura yɛ bɛ si mu i. ɛbɛn na ɔtwi mienu ni ɛna nenam nframɛ mi sɛ papa yi na yɛ bɛ paw no n'ɔbɛ head coach ɛdiama wɔ nansowo nkɔban ne saa technical director dibura no yɛdiama no efiti blackm grant ɛkɔ ɔyɛ no eduaduadum egyinamusa trini ɛdiama house a buafuo bi ankan ho n'tese yi a wọ́n de carlos pinto abẹ́ka wọn no akyita afọ n'ehwẹ́ni muso a wọ́n bẹ́yẹ̀ edwumayɛ abọ́ mu n'abọ́ boko n'afɔni tuma pẹ́ fira season fufra yi bẹ́si mu ẹwọ ghana ha. ɛnna wọn mú pàtẹkíkì asetan kókí asetan kókí náà wọn mú fabi maaya ni adiade tekinikà diirekta ba tí ihun huuni n mùsílèsí a sà yẹ yẹ bẹpi andu ma kọ bruni akyi ɛnna wọn kọkọ de jom le kọ ɛɛ tekikà diirekta. prapra nimu no ade a but ɛgu so de akyide biane wo nsan bɛba officially yɛsyɛ w technical director ne te kyɛ no so saa ɛfa